We are seeing Brabo, Nipa Pieflas as a person, and Linda was your previous man or friend of company sword, you must be Fianca. It show question, people not been paying to me. I am now performing me, before they said, and I will make and not people don't know you well. So we were no man here. I don't say the captain here Akosua Serwaa. And in a chance can say Serwaa it is Serwaa. Now we super super bed second it must not be. If it's a what's the winning a winning penny and fush. Now map or papa you free or small papa you will be a pass as you purpose. Was such a buy. Yet I did a seven, only papa so no more helps. Uncle didn't say they were not to be. But the mom yet Jason over that. Not all helps. None of them also I can't say. My partner and also. When we acquire a fast AC Charles. Where the Abusha Penny Roy, being who Abusha Penny, the team were day. No any pa bone for, no any guase for, no tinti. Na oye me wie wabrabo bone ti sesa akwa we. We no de Pentecost. Say can e wo kodwo ti ase wona na yesta. E say wo ye wo fa be star. E friend to park yo. Won say ne hene kura so ne yaka. Ne hene chia me say we. O ma friend na fro ne yaka. O ye Pentecost eda. Na wa sorry eda nia. We ye. So wa sorry eda ni ye. Then I saw a crow. I will say a prophet Kwarteng, one prophet I feel said that the look at all from yeah seems by yet legal wife meets Modo good free sense and Trinity. Papa what they are not at all 7 years wakasa. Now mamma Akosua Serwaa ebe piemu e wo man Ghana wo bwana ekopie mu e wo prophet Kwarteng na kache e ma papa e bompae e demand ho e wo de ensem bi etudwa ensem ye ensem wa emudo ye pa wakasa ye ediche Abusua penny to park na fi wo so wo share ma Akosua Serwaa enkrabusua sa asem no mu ntwemu nam de e ba besom Abusua ma sese ye be consum no wo be mi subscribe button no so de ma me e too much eja no wakai sa wo de be wo ne be kan wo sa no upload ni to on the first person ya won sa ebidi kan Abusua prophet Kwarteng and Mama Akosua Serwaa be piemu wo man Ghana mu o ko ne na ase na prophet Kwarteng fi said that lumba se mi to for me ene wakasa wo hu yi pa ya wo che kwa se Abusua penny to park wo ye nimguasini e de mabusua na in fact wo guda de lumba busua ni mase pa na ba Mama Akosua Serwaa kopie ne na ase na Abusua wo de ni so de hu bia wo hu e de che Mama Akosua Serwaa e ka che Mama Akosua Serwaa se ewiase se utimi fo timi wa wo ro kawa e de fo betina so eno no mema enu emu Mama Akosua Serwaa e bomafi se nipa wo hwesum ene han so no ene nyankopon na temuafo pani so ene nyamenti Mama Akosua Serwaa no wonya ni nsem nyina emfa manyame sei ena prophet Kwarteng e kan nkotie sa nsem ne maye ba ne o kan de che Abusua penny to park no e de abeto aso a high any soon so at him for numbers 4. We have a magic no if I come for I should let you do it when I'm going to parking on small argument. When you are doing it before, any public have to say that in such a force already feels and Union. Said they want for us, said they will see to work, said you see from massive now from everyone. If we are seeing Brabo, Nipa Pieflas as a person, and Linda was your previous man or friend of company sword, you must be Fianca. It show question, people not been paying to me. I am now performing me. Before they said, and I will make a and not people don't know you well. So we were no man here. I don't say the captain here Akosua Serwaa. And in a chance can say Serwaa it is Serwaa. Now we super bed second it must not be. If it's a what's the winning
when you pay na ma o papa you free o suma papa you tina obi aba asase so o purpose wasan so aba dia na wa de pese wo nipa hu ni papa se wo no mo hwe so etie di ni pese je wo ti ni pese ka e shi ukran na ebi awurade nyankopɔn a ɔbɔ no so na asase a ɔno wa pɔ ne ma wo mu ankɔfo funfa no ye do ni jawo ye na bɔfo jawo awurade mo mo ba nyankopɔn mo kokon na anwe se de awurade mo ne amode obi a wo fie bi no o se ko te ye shira no bia enti na ti shi ukran se ohun koso ye de se le ba no twi awurade ma ohun ye de se ko be da bi na ɔhwɛ so na me de koso aka ese ma pa na da wo koso tun wo akoma fi ma ne tutu na da bi Ghana ni ba bi nipa betima aka se ebia ade we you be kum dia but technically it is me from but you go attend him say e dia e wade for technicality it is me ba ko say when you the breakdown you the people don't understand you na you mu bia the team here say you tiase na you need the one people when austerity inflation chima the poor person say deep by we are see the be Ghana so what you to me abrabo bi o ni tu o ni pankere mu anse the nim dot ya the ball the breakers the nim dot ya the ball go ade anya o ya ye ni e wani no Entabusia way ene ensem ya maame Akosua Serwaa kopie mu e wo prophet Kwarteng ne nase no woka editor na fe busa peni to park nso de ene wo gene samba e wo nsa o hanyum tuni yenua ya ofiri mu se kireni ba e o Ghana ha na ebe ye nsem bebre ya na nkrofo ta aka se o nyum tuni bi oso bi awu asa na tie na nano kura de san Bob Marley wu yesa Fela Makafu wu yesa o we wu yesa sa kasa no sebe enya badwen makasa obi wu yesa enti obi si wu yesa ye na ne ye nsua de afutu a me de fa sa nsem yamam me ho nsore ma wa ha eni wiase ba bi obi etie me ne se de di kan se awurade me yawo obrempon ne nsonoma stick to God na nyawo na wo ho se awurade me yebo obrempon ne nsonoma stick to God if is abusuan nsonoma aniwa wo ho abusuan bosome aniwa wo ho na abusuan te se kwaye no ayeka no uwura mu adua bia wo ne sibre ni sibia we si ha ba wo na machira na hunu kusu enti se wo wabusuan sonoma abusuan bosome ya stick to God faithfully o he enu ya no wuo ni kwan a omo fa so sie no basa obeka se no abi asa no pa ani obrasha se anya den se na wiye oni pa betima pagya kutu si wantintim ni hini yi a enframa timi bɔ no hwefo mankofo twa ne yɛtwe ne de twa nsuo na afei nipa resa no mene ba bedu saa bre na nipa resa no progu ebre bi atwa mu no yenu ye wafiri mu yi na okobɔ show a yetue sika eso na kɔhwɛ no munti asɛm ne yio a ne hu ye huna yetue sika na kɔhwɛ no na wagina stage atonwom wo bra yetue sika kɔhwɛ no na owodin sabe ne ebo ne din ne frɛ no asomasia ba ahawo asomasia ba Kumasi asomasia ba Accra asomasia ba US asomasia ba Holland Denmark ne ye de frɛ no ne yetue sika kɔhwɛ no sabe ne ebo ne din ne frɛ no but ekoduru saa sem we baaye no ye mfrɛ no saa bio mu ne din frɛ no saa bio ti onipa di onipa na ɔkyena frɛ na de ti kane ne yefre bodin ne frɛ okama na wo ba ene yefre wade eti duru ba bi ne bodin ne introduce no abegina stage but they say ye bodin a enye wo na otimi ba stage this obi piano do akoto wupa so ewiase abrabɔ
ɛwɔ na wieyɛ na wiase wɔ hɔ yi no sɛ owu a wakum maame akum papa ka so obɛkum a ɛnyɛ n'akyinye na no Awurade frɛ Moses no na ɔde n'ase Jetro ayɛ no spiritual baka wanyɛ no saa na ɔyɛ bɛrima otumi ma ɔyere bi a ɔbɛyɛ ɔ spiritual baka because ɔba onipa bia ɔde ɔde pie wiase ɔbaa bia ɔde ɔno so de pie wiase de ɔbaa bi de pie wiase betima bɔ ɔbarima bi ho ban enti sɛ wobɛyɛ star ana nsono ma abusua bi emu ɛden na sɛ wantu anam oye na Awurade ma ɔyere a ne honhom bɔ ho ban ne wantie no a wobɛwu ntam mitumfo nsorema mitumfo mo amohwɛ me Awurade ma bibi ensi kwa o me yɛ de sua de ma tiasefo because the mistakes of the death must be learned from when kwan ya fa so esie Charles hwɛ de abusua panyini yoye machira mamre over years ewo school radio TV so me hu abusua panyini a ne tiri mo eden no enipa bɔnefoɔ no eniguasefo no etintininti na oye mewie wabrabɔ bɔne te sɛ saa akwa we no de ti Pentecost na yɛ tete Pentecost no a yɛnya abusuafoɔ de nke bɛfrɛ na tunofo enti sɛ elder ne sɛ abusua panyini we yi a na obetena sɔre sɛ me obepreach akyerɛ me ade na mentie na nso so obi a wo bia ne honhom hyehyɛ ɛna obi a honhom ati no mo de yɛ n'adwuma Bible say Noah adaka no emmoa so wura mu bi na wo he Noah adaka no nipa 8 ne wura mu mo makanya na ye mmoa ene Noah adaka no ye Yesu Kristo nti wo ba Yesu mu a wura Noah adaka no mbe wanya waba nkwaje ensuo na eto yiri wiase a ma Noah adaka no emu omo ewo mu nya nkwa no wo ba Yesu mu a wo benya bi enti na Yesu Kristo no ye Noah adaka no wo wura Yesu mu a wo wura Noah adaka no Bible says Noah adaka no animals also entered Noah's ark. It is obi a elder wo Pentecost no bo bra we no betena se so be preach ya kire nsore ma enye nwanwa ebi ana wo so wote ase Awurade be pagya wo mrante ne mabawa ene mpanyifo a mo hwemie because Awurade wo ho kwan so pagya wo bre kra abo agokora nti ma menka in general obi a wo hwem bia na afi na Awurade be pagya wo se Awurade pagya wo a hwɛ wabusua mu hwɛ se daachi wachi be yesen na bia bra wo bewuo no abusua panyina wo ho na bia wo tamfo we lumba wuye no ne yaka wo ono ani nua ba panyini kama mote se wo ni kwadwo yaka wuye wa hu enye saaso ne edi abusua panyini o wasati me kira mamre wasati nso se na meye o kira wo ti ase no se kane wo kwadwo ti ase wo na ye star ese wuye wo fa be star e friend to park yo mo dwin ko wo he me kira mamre kira obransem ti bi wo me preach wie na me tufu se ye a obitimi ba online no obeka sebensem hunu de akire me wonim niema me kire menye je sosofo me kira mamre me kira de enti me de ni nyina benefit nipa so kwadwo ti ase wo de obi ato nwom me am ye panyin oni me anto nwom wo san ne me ye aka wawu a wo stardom no ni ho me mage mini to park me hu abusua panyin ye interview se obi a oti se ye odi mu wie mu di se bewuo na abusua panyin ehuri agina kron na o ye interview na o we honam e wo TV so na o yi ne sim na oti wayi ase a na o G2 na o G2 na o ye sei na abusua no nipa nim on beka kwa o ya se nipa nim e ya de sua mati asefo. The living learn from the mistakes of the deaf. Enti wo bi a afi na Awurade be pagyawo ebere kwadwo ma meti ase no na nya abusua panyi we na ya abusua panyi ba de no ho ye wara Akosua Serwaa no wawuo fufuro ni o won se ne hene kura so ne ya aka ne hene chia me se weyi o ma frɛ na frɛ ne ya aka o ye Pentecost elder no na wasɔre elder ni a weyi yei so wasɔre elder ni yei de na asɔre ne kro. No wonder say niema bi dundum wan sori bi mu nne na mitumfo mrante ne mabawa amwa ha da achi wo ye kese a fo wani tu abusua nu so ehwe na bi a wo so bewuo no na wo falo na abedi ade
When we say fellow be we, Emma fellow baby dear dear. Sabe no Bible si wonim Joseph nti obetwi Joseph asefo na so pa. Abusua na mu fifiri mu no ka say ye won. Ento wada. Mirikaboa enyane adaboa. Enti duru ba bi obi die tu mirika ne konyane adaboa. Ti enyane wadaboa no ahwe ba bi aboa no bedwane afa. Na odi abo ho ban. Se won hwe kwan ya yafa so asie krachi pa. So joining the no joining security bibi na we see em pen say whatever no. This could have been the best. When would they call it? Abusuapanyi kanka bi, abusuapanyi tintintinti, abusuapanyi wudini, abusuapanyi timodemfo. O kire mo se timodem. Eno na kire obro wuye no. Mo ka se wuye na me sha abada green me kasa o hama the whole world fire. Ebo mabaso. Me ka se de mo kasa mo hweye. De na mo ka o mo so mbegu nanim ase. No mbeba besie no akura mo na hu sine kwadwo nye den omu ade. Onipa kasa se uhu se obi etambon a unso obi tabon watu ahwere no na unso hwe oyam obra wo bo no ebe na mebu mu no obi tai bon na hwe ba ya hwe oyam because bia ne de na aba bewi wo dwe ho wa ha wo de ne bia ebetum frama to obra ye bon mu be careful with abusia we eye prophet Kwarteng ne nsam ya wo kan ye e de fa da de lumba ho ensensem na ga na fo nim se asam no etu atwa na so abusia ne ekeka ko na ekame ye se da de lumba nsami ano ya ye din demonstration na ashase epepem ya UK fo ayo mo de entiye ne na mo se demonstration na UK nkwa ne course so ebi course wo Amsterdam Germany ni ade ya wo mu nyina eyo mo de ya ye se ya agensem ntiga na fo ashase frese we be yan company fo na nsi fo ye company fo de a ene na amonye fo mu de o manim se mampani ene wo mo maka no wo mo fo mu na nsi fo na asemi wo mo hwe enka enfa ne puma sibre ensi fi sepeni fo se bia de ne dan se wa fa nto wa epefrato Ghana fo nsem bi ena busua media babeso mesre se won so obeja wadwentre e wo comment section ho e de ama me all the social media handles no e too much gh o subscribe like no wa share na fo so enye bi ahwe bidin e the dark gold e be essential.